abusia me mo bibia kwaba me ba na maba emlante hene motemi nka che me wo hopa na me dim ho na asie kakra ene ensem bi koso nana yetie o na wo ba to bo ase ma me hu ba bia wo hwe me firi ba bia wo hwe me firi bia fa to ase na wo hu mi ache ebi ni mu kasa emlante hene he na wakohye me kwaje ma home afi na matiasim na ensem bi koso eye me Osei Tutu ene me gina me nana no aseni ekodi adonte ewo Sunyani me ana meka hwan biem na me wo ho na Sunyani emabunu no adehyefuo ni bi atu wo musa ede frɛ me da ho saa na me hu se phone no ringe na me say na we de strange call be na menye ekoso yi abusia pani behwe eye Sunyani kunya sem na ekoso no o mate ho ade akere me na o mu su ankasa na me say he so amu su se dia de na mo pese ye mamo na me ensem na ewo ho ne de to bo ase o baso a she video no ka che onua asem na nta hene matena se comment kire wadwene because wadwen kire ehia me pa ewo dwumadi ya me babedi hwe abusia asante no asante tumi edi achie no nipa desani etimi mfa asante ento fom wona wo se wo ba wi pusu grama wo ye dai onto asante na de wo munie Sunyani kunya sem no sesei akwakodane ahemfufo mienu ene omuti akunya ne so na edi kan no ohima no ene agima badu ene akwamu hene wo musi ohini wei na sa ohini wei a wo musi no ensem pii ena asasisi akire na ene sei ebra wo mu yi ohini wei no eya akwamu hene ene di mu tintiman ene wo musi sa ohini wei na agima badu epene so enti no ohima no so no otwetwe no kakra ene ohima no ekacha agima badu se ompese odi wei besi so ene agima badu se kete ene oni akwamu hene ene wo musi akunya no which means say Sunyafo no dodo na apede wo sisuo yi dodo na apɛ no na ade we ya ekoso yi me pesa moto bo ase na wutie ensem no mu ye pa enti aba se sa wa hini we ye si ni wiye ye no ene no ma bi koso hu na ohima na kasa na wagimi bia hwe aya na nkrofo bi kasa na ntai ne jana no ohye but this time around ye de no kure ebeto ba bi ye no kure ne da sawa hima we aswa ne men ewo Sunyani man so because this time around Sunyafo mudina momra ye to monsa e de frem se aha ene asomdwe fie aha nkuto ene e ka asempa no monfo otan to nchen ne ni asem no wa ha because my maso brachie ena musimu nti asem enkunya asem na ekoso wo Sunyani na momaye ma agye se e ya ban ene bo ma hene ne ma mo wo ohima wo tisuei me ka kire wo ankasa wonim ba bia kunya ne free na wo mu di ade na ankasa wonim but why wo se boapayo why wo se akokonyini ena wo da Sunyaman mu na wo di nkwasasem hwe ebe yire wo anza aso nan sese aso wo se wo meji ba bia wo besani afa na me ka kire se mu kunya na mu di a mu pese mo de mo ho bedon asante ma asante pija mo no me kira mo beka ekura na se wo ekura na se na mo beka because any say ni petitri be pan wo say owo makura na se wo Dormaahene a wo no krampo no watimi adi ahini a wo no kra watimi akoba bi enye jimi na mo de social media so a enka mo yeke entimu nka o because mo she kurase mo tedi ye pa mo she kurase na nka Sunyani de ke hu ye nka Sunyani ke wo kroma nkasa enye kurase but ohima ni nyoma boni bi a wo ye eni na ni amo tantan a wo die nti no Sunyani eda ne kurase when o mato mu sa frame na me ka bibi na dia kire mu ansa na yesi main topic nim sa wo hini we ebetena simpie so ne apaso ebra o mu si no akwamu hene ene ohima no esi ne hini wiye ye no ene o betena abontene na mama me fa asem ntudwa mati hu
Oh, Hana, we are frail. Oh, Hana, we are frail. So, make us in a pea as in a tap. Said Sunyani, Macomia, Meteso, mean show be as it. Dimmy home, and also. Some man wanted to from Mamu said, Michel Biase, Macquac should be as a Ubia Casa Monsin who. I shall be as a official be as a why not Odino Hoswa, or Pijana Hosam, Quaco should be as a Namasomono. Inside our memory. So, may the kingmakers so. I see a Hene, a 2 Hene for so. Me fa kwanya we so da wo mase. Acting president. Acting president. Eh nana kwam. Nana kwam. Oni na trankomyafo. Oni na trankonya. Adwuma o maye no, adwuma eso ani pa. Adwuma na mo ye na adwuma so. Adwuma so pa. Opa amaba so. Eno ototo ayempia e de ma Asanteman but yemfi no ye ni wo time mi twa wei mi se be ka bi e de ama wo na tie wo bibi wo ha wo mistake a wo ye ya ye du si ahenie no jimi kakra wo di ye ni wo betra asimpie so se wo kunya kasie wei o van konkosoma Asante na wo kunya na wo teso no ye hu so ye hu wo kunya ne so bebrebe ye wo so bebrebe wo kura de ka won ka ho Sunyan make no kra na akira wo so wo so why when you tre wani ton a ye ka no kra akira wo o ka ho ablante o ka ho kra na wo betra simpie so ka kire Asanteman ka kire mu social media fo ne se wo fo akunya kakra ka we nkonkoso obi na wo akunya na wo so wo teso no eso chen enkranza wakunya na wo so wo teso no eso chen sampa man hene nana jafra eso chen nana eye bibi na ye bibie e na wunim abakwasem wunim baabi a wo firi wunim die nti a wo tekunya ne so enti na wo keka nkwasasem san na fast forward o keka ne nkwasasem ni wieye no e na akoba se woni eye Dormaahene akotwa picture na picture na okotwa aye no eno na atrega nneoma asese enneoma ye piso ewo Sunyan amene okasei na Sunyafo no ohimane side no obagimi so ohimane side njimi ya ohina amasi ne fofura mo odowo ni mu na mo gidie mapa no esi de no na obi kotwa picture mo say nipa na woni na kotwa picture no ode ne be kwa Asante amana kwa kosoma Asante enu nti no mo tuna sen na mo ahenie no munim so ana ahenie na eda ekuro ni so no amamre ne amane no saade we yedi tu ohene esi foforo enye jimi na magimi na munim se ekunyasem enkunyasem a yesie no mo kasa agrobi na nipa edi on munim se agrobi na nipa edi jimi na mu jimi na mo se nkrofo abrabo mo se nkrofo nkunya wo himawe wo jimi papa suenyansa wate obi ni obi kotwa picture mo se yetu na de so makwa akofa obi nipa amode ne banto so wonu so ye jimi na abusia ye wie first one no na ye wie ya bad second one no masi na de no ohima we betra simpie so ni apaso ka asem bi entwa yie because gate no ye miensa emu ba ko na akoye sa nyamransa ni mienu na aka no omunim ho hwe enti ye ntena ase emma yen yasafo hina ya bo no emma mbo man hene emfa mayen yenya ne saa obi anim wo yakan man mu a ekwan a ye fa so esi akonwa oman hene nwui na so ne hima ewu no ote ase a oman hene no enesi na akonwa ede ne eka kingmakers mu so ohima so nwui a na ne hene wu a ono ene wo so otena adwam eje ede ne hene ba na kingmakers ne be boa no na yesi hene no na enya the other way round
Say kingmakers, muye kingmakers ntino. Wasa mu na mkosi hene. Eno kra nye mu nyina na mkoyeye. Abrahimfo aka nyina ni mu ho hwe. Abusuafo no ni mu ho hwe. Onyema wo kro no mu eni mu ho hwe. Na asem na wo kan ye no se mu na matibio. Enye kwasia na ye na. Enkasa de kitoma wei yetimi tu obi ade so. Hwe brama bre. Sese no mu bo eye sunyaman o. Mu ma sunyaman ama adwantwantwi na kasakasa betom. But ade wo no ne wo. Hwe baby akunya ni mitifiri no efi Asante mamu ba no kra na monka. Bibi na ye bibi. Ena Asante Hene no oteso that time no ma ho kwan e ma aban esi ebo Dormaahene. Me ka no kra na akire mo. Bibi ena ye bibi. Bra aban de betu nanim. No so wo de mon kwana mon kobo. Ena ye bo mo Sunyani Maahene. Ena mo so mo men say. Enya Asante Hene na mo besom. Na enya Asante Hene na mo dwa ato ano. Mo amo ye mo ade. On say ntokwa asimu mo ni kamafo. Mo ni baabi a mo de kɔ. Na fast forward abusia. Ohima na say twa no ho ene Dormaahene. Eyi akwamu hene decision we take ye no. E de asi nkyɛn. Nye jimi na o majimi a. Akwamu hene e de ninim de. Eyi wo hene papa e de amamo. Say o mesom sunyaman. Na empuntuo etimi mle sunyaman mu no. Hwe jimi pa majimi mu ho. Na obi picture woni ni twa keke no. Mo se yetu sa nipa no asen. Etimo says wo hene foforo. Ene na kwa kwhye efie tantan mu. Ena watwe pomponsuo. Na mo ankasa pomponsuo na wotwe ye no. Muni nipa wo ye sa pomponsuo ni de bai Asante mamu. Muni nipa wo de pomponsuo no kra pa e bai Oman Ghana mo ni ehu se ye de pomponsuo twe eni side ma obi. Pomponsuo na ekuta mo no krampo no. Ase asikire ne sei. Sunyafo ohima na wote akunya so. Pomponso na wotwe ye na wode kire mo so no wo ye twi pomponso de kire wo so. Ahimye tantambe na mudi ni sa no. Na me to sa akwashi we e de amamo se pomponso no asikire ene sei. Na hi ene firi baaye. Edi benti na edi pomponso esai ma ohene. Kwasiafo mo to amunim bibia Asante ya na mu ye bi mo nte ase na mo ye ne fala no ma se no. Na fast forward. Wahine na ohima ne di na pano. A watwe pomponso na wo sai no. Wajimi kura cha ohima na nkasa mu. Wasai bia. Onko fa din enfamra wase efe no Osei Tutu. Wase efe no Osei Tutu. Akoye jimi. Na mi bisa wo ohima. Eya kunya ni din anase wono akasa ni din. Na se wono akasa ni din ene ode nam dia. Akunya wo be fa akunya ye mfa wo akasa wo din emfa nto ho. Wo di akunya no, akunya na wo be so mu no, abosoma kunya na kunya tuntum ni din ena wo be fa. Tieni ye pa. Na wono na abrante na wose efe na Osei Tutu a. Wasafo otumfo asa ato no ho so. We na make a chemu say Asante be koso adi muso kan sa mo be soma Asante akopim say mo mawuo because ye bibi e na mo fa ene ye mo ho na wo akokofo Osei Tutu yi no asafo otumfo asa ato ho so no a wo che say akunya ne na akwanyi ye na efe na Osei Tutu ana say udin ene efe na Osei Tutu otumfo hwe jimi amuji mu ho e wo sunyaman mu na ebra na abrante ni so apomponso na obo Osei Tutu din no na no fonfom Nana yetio. Me Osei Tutu. Ene mi gina me nana no aseni ekodi adonten asedi abusuanya animu a eni sunyama animu a enye bone. Nana no aseni ekodi adonten a yakra aboa ye asen ni apan akompam. Na yempam no abesi mabeti so. Me yajeshe konkono pa fi se me nana ni nana bo ahekoko. Nana twini ya amanfo nana ne me. Nana boahe koko nana bosoma aso di kan nana ne me nana kojo bania nana ne me nana kofi yebo nana ne me nana bosoma aso nka woto tu mienu nana ne me nana ya yebo nana ne me abuja zamate na
plantain na no fonfom because wonu anka so onim de oye ene agukuru na si nipa kon na abusheye nkonko tie nsem bia no wo kan kakra ansa na ya toa so me ma me ni nana amaku na edi me ni aba preko peni nana akoso edi asika de yi otoso ni edu nana no esompa me nana msuma asunyama no eno na me ofenten frem o me na so no Dr. Bosoma aso nkra wo otoso ni en sa me beto aso nana no me fa maso ni ase me de me se ne bebu sunyama me ma nchire ma meti wa bakomu da se memre so na sunyama agegeye nanano se mo frɛ me anopa o awie o anwumre o anajo o nanano mi so ami yiyade eba ma hye yi nyina se mi busu a ana se nanano se mo frɛ me na ma mi tu sunyama kwasi ada abusia se we de mo amani twia hwe enkwase nyoma bi omo ye no ho na me I don't blame anybody sunyamai this is the time e wose mu kenya mo ho e bena duru na moton krade afem ne nko ade abusia bedi mo asema mama because muni kamafo omo frɛ me omo ka chem sem na Hene obi biala be ka bi na emom no se wan ka bi na wan fa wo mpanifuo na pempene Hene ba media mo anka ho a asem ne ntimi nkwa ni mu obi abeka bi so ade no enyi ntra ha abusia me ba na maba me keje so ma na gya so me paso ma na eno ano no hwe sunyamai mo kama kuma tumyem ye be makona ye be ka behwe ye mfo tan enkasa because ma so oden ekoba nini na no ne ye ka chem say Dormaahene nya panyini bia ono betima adisade amamo Dormaahene oni tumi ono ko ye penache no na esi den na mo kunya asema na me da koma Dormaahene aye asem na ye basa busa ho se Dormaahene eye na adwen se obeye bibi no watima ye bibi ama mpunto mpo aba nanse ye to no so okwa jiska e wo dialysis aba be ye bibi dialysis e yibi kwasiafo okwaje ye onya sai onya 200 dollars eno ode baaye enipa kwant man wodi sika nimpo na mo sole a motuwa na mu jimu wo mu ni kamafobia che de ade wo no odie nye de komde no ye mehwe de mu jimi na mo ye no e ma asemwe enka de sunyafo mo sole mlante Hene me kam ho me se de ekoso bia no mo fa anoma ne send me e wo mi box mu empanifo no mo nkoso na mo frɛ me na mo fa information ni mra because afi na me betem so atidom me di mako be hyɛ mo hwinum Ohema no na se wanjimi na se mu jimi a yeso ye pɛ de mo ye ni ji hu ade na mo ye no ye ni ji ho papa na so na wo se me kabi na me kwakwa ade no na ma enyi otan amfa nto nche na ma nya de mu jimi na mo ye no mo anhwa asunyamai ebebutu because o say no ade hyedo no nina na obi asi ne ho Hene hwe Ohema enumguase aka ho Ohema enumguase aka ho jimi na wajimi ache no enumguase aka ho because wo wani tosu so wo ye funu so ye de ba de o wo be ye no wu ye na wu wate na jimi na wo to na kwasea wo be so mbesi ahenie no tena ho na jimi hwe kromafo ni jimi ejiga o metwa fam so na mo sunyamai mo sole mun kanya mo ho Ohema no mun tiatia no butubutu no no de jimi na be krom ho I'm telling you, I put it to you guys. It's about time I was a mishase. Na me kenya mo. Na mo form to my edifra. Send na sampa jafra. Ofana to my pefra no. Afensu na bi me kan fear pray. Na fear pray for ni na asole. Sunyamai, get ready for me. Abusia, obaso a share video no. Na comment, na kire wa adwene. Na de sefata no yenya masunyamai. Peace out. Iti se buti baabi na se wonim nyansa na asem bia si na wamfa adwene nyansa anton na wo kadim semu a yesu ade jimi bayi wa no